Ebusia me makwaba by emergency Ghana TV so enenso da fufu atwede amponyankopon de akyeye ebusia me the story bi ebremo efa ye papa bi obetina afidiem hase ya odi na asem ebeda MFK na asem odi ba ne se ne ba tete no enam senti no ontimi ennefie ontimi entnefie sisi ano bebi a oda no neni enye ho eni nti odi beda se yemoa no na yenke bi emfa emma na nti ebusia ene ye di update ebremo efasa asemwe ho na asemwe eyamede se MFK etimi asolve issue we esan se na ye papa eba ne sensem twedwuma we ya na oyade ewo mu pa na obia tini din a na obia ni agye enti yensem ene yenko ne yenkohwe video na yentie mu nsem emma hye so be subscribe na wa like na odi o comment nso aba comment section as kame ho ne yenkohwe video no emma enu nti na esese ukura hawa entransingu to American Afisem na yemwa na how no emfi wo so nenya wasomdwe ena no na yewura bibo refie ha aye Alhaji Dauda Idrisu dodo no a di nim no ene Alhaji Kumfa Yakum na papa ibo refie ha na okura how na ne so no nenye how ketwa eno kura nam so ma ne fie kura na wona ne fie ne ba abemo a how ni ateti a wode Alhaji namu no Alhaji so watena fie asem papa ma ne ba na tu na frifie ho enam so ma Alhaji di asem ne beda se ma mfrempo ma ono abadwafo mu so mu na mwa me na kwan ya me bayi ede me nam so ono se ode akwara no ko police station a police force akwara no nimfie wanya ni so 17 years nti enya de omye ni bibie beyi nti na ye hwehwe mu no ano na chese how bi nti ne yire kura frifie ne yire frifie enti Alhaji se yanka bi ma no na ha de wo de ha no ba ye beboa ne yanka bi ama no yesiesie na de asomdwe aba na o kan nsem nyina wie na se ne ba no yehwehwe ne ba no kira kwan akwara ne te nkasa asem na beduru Afisem so an wo de ha ne me tena ho na ma beche me na de ekwowie ye nyina ne se Alhaji yire ba fie ha ama ye tena asiesie Alhaji Kumfa Yakum won ne yire ntam asem e ma asomdwe aba se se me no ka se ne yire a ofirifie no aba fie afa ne ba no nso a na asoodin nti oye mrento asem wo fie akwada na bafom sei boko akwada na dwo asesi Alhaji di ho adanse se ne ba no de asomdwie ne wo mo e na tifie a basabasa iri nyina afiri ho ne yire nso aba fie edini yabusa Alhaji sana ma mi ba fie ne ma te sei ade ma ko sei wa bieja na se yakata Alhaji se me ya chiriwia jo ru sia sa chiriwia wo na chiriwia wo ma ye de mako bieja ne mo masomdwie wo fie kama se efiada obi se efiala efiala e ko ne de na je se Alhaji timi bieja ne mo ada ho se edenya na elda ma me fa woni wei e ma Alhaji yire Alhaji Kumfa Yakum wife maybe the way to ama obi wo US and any wom Alhaji dey enter her eye me catch ro elda obi any wom any Alhaji yire mo nko bi over US na ma menche me nua ba na no pay over US say do si crash on Alhaji no na say Alhaji do eti na kai me update we o say say update no ma manfo hu say Alhaji yire asan aba yes awade kai me update no anka US be ho enti Alhaji yire 12 o se 12 no apake oniema ena me ko oba awaware enyina drum pempenso e oba pani kwa 17 years unu kunu nya ya asma apake me niema dabi enti me de Alhaji yire me ka kire ukunu de enter obi eye o US o se me ware ne de na kosesi a wo US enti ai o so fami o enti wedding na ho na obi pa Alhaji de na ko US ai nti ani o sampa empake oniema bi Alhaji so tie mi obi hia enti me ye connection no he ya na Alhaji sinka oje ne yire no dwanyina otue dua any 1000 Ghana cedis ansa mo ba na ba ene ebisa ne se sala ya obeye na chiriwe achi obepe odwan bi atwa wanum anase den ena wo hia de kamea meto odwan ama so de enya hwe oba ne mrafie te se ne yire bibia e kama ebusia se na midika e kan ye no eye mede se MFK ne na bedwafo etimi aboa ama ishiwe etimi asolve na sisia no
ɔbaa no etimi ɛne ne kun aka bomu na baby a me de ɛyɛ baby a MFK kan sɛ obi ɛne gye papa ho obi fufu ɛne gye papa ho sɛ obi mpa obi yɛ den obi pɛ ɛne ntini baby a wo no make sure say you value the person you are with me ya wa agyen sɛ wo fi nipa no nkyɛn a obi fufu eni ɛngye nipa no ɛho na issue we etimi asɔve ama ne ba no nso etimi enya adwensakyera ɛwɔ ne papa ho sisi ano papa no etimi akofie a bibia etimi atodin ɛde ama ye papa ebusia story no aha ɛna esi na meka osa ha egusa emergency Ghana TV eso channel so be subscribe na wa like na do comment so aba comment section asike mami esi anesem ɛne medin ebusia ye besa so edi nhyiemo ɛwa ha bi